So I war a ferry for one more adjuma yemuna, a ferry for being one more a ton fish no a tonton, a war Kansanso, no Yokrobia was Asante Akyem North, and so added to a bino animal here, a bino and more, Sabeya, ensure a from no a betimi a dinner year brane, then no more woman so on your son for Adom TV, it was Frederick Kwame. Jimado farini na wonum nam ewo afram sutadie ni mu woni amane boni azekamwako enkomotwetwe mu no wode adesrede ato asoya ehwe fisheries and aquaculture development so se wo meboa afarefo ya wonum ewo sampotemu honom se de beya wonum betimi aya afari adwuma ne yie na fe emoa ema wonum enya sika okiremu se wonum a wote sampotemu honom no wonum nyina eya afarefo na no nso ene adwuma titiriwu a eboa manfo a wote honom ehia mo ha ye de beye nsomodwuma se du se aban eko amanfo mu a onka ye nso ayo Kansanso agogo Asante Akyem North ye du city agogo asa ye Asante region onka ye nso so na samoa na bi enkan na afi so ye konso no so a ehia abomotos sese ne we a yetimu sei no ihia abomoto so a du sama na konya ne bra dum yebi samokuleke enso ani amane boni enkomotwetwe mu no ode ato aban animu se de mi wo ka che Fisheries ministry ni se bebi a yeti no ye ni microphone mu ye ti se police phone mu na so navy phone bi wa ti se ebebu a o ma na bi phone bi mra ha tambia se ne be on benam so ni so sa microphone mu ye sa adwuma boni no omotimato mu susa maye wanu mu a wotonam ebo sampotemu honom bia wani amane boni twetwe nkomo no enso de nsem sei etudwa ye wo ho bebre e wo Kansanso ha sei esan se e ha no ye ni lorry kwan wa ha eni ye ni dwa papa bia wa ha nti no e ma se ye tonam kra kwan e be fa so aton ye nam no ya na ye problem bebre maye so so mo no man ni boya de on be kwa akoto na wane ho kro ne ba no ni boya de enso mo de nam ne be ton ma yenya se no on be ton ma yenya enso yenya yentumi enton enya bibi kra mfiri mu na ye de dwa be fie nti yesra wo mo boya kuno so no Togbi aga ableto nsem o de to yamane boni animu no eni asa duma bia ni ho a se awuya woman ka ho se bola no ko sisa kwa wuma ka ho asa na wa ko sisa anti sisi anu me kire me ye manfo no to ni Kansanso ni important de wi aso manchoko a sisi anu ye sere se ye nkola no mo bia momo de asa ne nkola be